0540 311 311, 0540 311 311. Medi de Ɔhene Yere Maame Akua Yɛboa Asia Mabronya. Wobɛtumi afrɛ mabrɛwɔ atia ɔdɔfoɔ, mɛgye wo so dodo. Na ɛnɛ Dr Sixtus asan firi Nkran aba abɛka yɛn nsa. Ne last week ne nua Dr Yusuf nea a wɔhyɛ aseɛ fa yɛfunum yaw ho no, wɔde yɛn ɛbɛwie yɛ. Ɛnɛ yɛba abɛkasa de afa migraine ho anaasɛ tipayɛ ahodoɔ, ne titiriw ne deɛ sɛm asoben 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 no. Doc wɔ ha sɛ no mema berɛ no nsa yɛn ho nkɔberɛ no so a yɛbɛhwɛ na yɛtumi awurawura mu ma nneɛma nso atumi akɔ yie. Nti ka yɛn ho wɔ Facebook no so, ɛyɛ Sompa TV Ghana na Sompa 93.1, Ta 1 TV, Sciatica Research and Treatment Center, 21st Clinic, anaasɛ wobɛbɔ YouTube hɔ, Sompa TV de ahyɛ hɔ na watumi aka yɛn ho wɔ dwumadie yi so. Doc, mpakyɛ, me mu akɔ aba. Megye so. Na ɛhɔ te sɛn? Ɛhɔ bɔkɔ. Nso ho yɛ? Adwuma nso yɛ, adwuma nso kɔ so wɔ ha. Awurade adom, biribi a ɛkɔ so wo ho nti yɛ ana yɛtena ase sɛ yɛayɛ nsuro, biribi a ɛkɔ so bɔkɔɔ. Na Doc, yɛka sɛ migraine, migraine, migraine anaasɛ etipaeɛ ahodoɔ no, ɛdeɛ na ɛyɛ ana ɛkɔfa ba? Migraine nso koraa yɛ deɛ bɛn wadaroma? Deɛ adi kan, mede nkyia bɛma Sompa hwɛfoɔ nyinaa. Na yɛka tipaeɛ a, ɛyɛ ade bi a ɛha ɛyɛ nipa bebree. Ɛyɛ a common sign a ɛkyerɛ sɛ biribi ɛnkɔ yie ɛwɔ nipadua mu. Nti wohwɛ tipaeɛ no a, ɛtɔ mmerɛ bi a ɛtumi ka sɛ ɛyɛ sign a ɛkyerɛ sɛ nneɛma ɛnkɔ yie. Wosan hwɛ so a, ɛno nso yɛ disorder. Nti wohwɛ tipaeɛ no ankasa mpo a, yɛ divide into two. Yɛwɔ ne nkyekyɛmu mmienu. Mmienu. Yes, a ebi yɛ signs and symptoms a ɛyɛ yale, na yale bi signs and symptoms ɛne tipaeɛ no. Wohwɛ baabi nso a, ɛyɛ disorder. Ɛna ɛrekɔ so. Na sɛ yɛka tipaeɛ a, obi a ne ti etumi dwa na ɛyɛ ne ya a ɔyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie. Obi wɔ hɔ a ne ti etumi yɛ ne ya, ɔnhyɛ da nte tipaeɛ, ɔntumi hyɛ da nte sɛ oti no ɛyɛ ɔya kɛseɛ saa. Ebi wɔ hɔ nso a ɔtumi te sɛ oti no, one particular part of oti baabi ɛna ɛyɛ den ɛyɛ ɔya, but ɛnyɛ oti no nyinaa ɛna ɛyɛ ɔya. Ebi wɔ nso a tipaeɛ no kɔ so no na ada nneɛma bi ɛɛkɔ so ɛka ho, but ne nyinaa no ɛwɔ otirim, oti na ayɛ a ɔfeel saa pain no. Na adeɛ a ɛyɛ strange ɛwɔ mu a nipa bebree naa anim ne sɛ tipaeɛ na yɛka sɛ oti ɛyɛ ɔya no, ɛnyɛ w'adwene na ɛyɛ ɔya no o. Adwene ankasa ne nte pain, woyɛ aware? Adwene ankasa deɛ nte yɛ. Dabi, dabi, dabi. Human brain, yɛadwene no, yɛbɛtumi sɛ surgeon ɛyɛ surgery a, obɛtumi apa ɔtiri na ɔde sekan atwitwa, ɔnte hwee. Nti obɛtumi ayɛ operation abere a w'ani da hɔ. Because adwene no ɛnte pain. But yɛ aba bia ɛma pain no ɛba paa, ɛyɛ skin a ɛline ɛwɔ yɛ ti no so no. Ohunam no ɛwɔ yɛ ti nam no. Ɛna ɛda skull, ɛda ɛɛ ɛɛ dompe no so no. Tukonkuro no so. Good, ɛna ɛtumi ma pain ne ba. Ɛna blood vessels a ɛnenam lining, the lining of the brain no, ɛno na so, ɛno nso na ɛtumi di saa pain ne ba. Ɛna afei deɛ, the lining itself, tissues na ɛline wɔtikɔ no. Deɛ akata tikɔ no so no. Yes, then ɛno na ma saa haw no. Then the nerves a ɛwɔ mu ɛna ma saa ti pain no ɛba, but not adwene n'ankasa. Nti sɛ wote sɛ wote yɛ ɔyɛ a, bebree naa yɛ a na wɔn yam hyehyɛ wɔn, wɔn pɛ sɛ wɔn kɔtwa ɛɛ ɛɛ CT scan na wɔn ahwɛ adwene, ebia na adwene na bibi ɛɛkɔ so. Ɛnyɛ adwene n'ankasa. Wobɛkɔ kɔhwɛ no na ɛyɛ meninges anaa lining na ɛwɔ oti ne mu no, lining no na ɛma saa pain no ɛba, nsan sɛ tissues no inflammation aba anaasɛ blood vessels no, either sɛ baako apae, ɛmu apae, anaasɛ inflammation aba blood vessels mu, ɛna ma saa pain no ɛba, anaasɛ nerves na ɛwɔ ɛline wɔ ti no, ɛno na yɛ irritated. Saa nerve no irritation aba ho ɛwɔ within on nerves wei, ɛna ma tipaeɛ ɛba, but not adwene no. Adwene ankasa no ɛni pain ɛnfeel ne human brain doesn't feel pain. Oyɛ ndɛn koraa, wɔn ti pain wɔ mu, but the lining no ɛna ɛbɛma wayɛ den. Ɛte pain. Na sɛ yɛ ti no kɔnkora ne yɛ ti kɔ no, yɛwɔ kɛtɛ bi a yɛ ana ɛsɛ ɛso ɛwɔ hɔ. Ɛno na yɛ ana ɛma yɛte yaw no. Yes, skin no ansa na wobɛduru dompe no, wopae dompe no so a, yɛwɔ another lining a ɛwɔ hɔ, ɛtoatoa so mmiɛnsa ansa na adwene no ankasa aba. Nti saa lining no a ɛtoatoa so mmiɛnsa no, nerves ɛwɔ mu, yɛwɔ blood vessels ɛwɔ mu, ɛna ma saa pain no ɛba. But adwene no ankasa no deɛ, ɛmma pain. Okay. Doc, na wo se tipaeɛ no koraa no yɛwɔ ahodoɔ mmienu na sɛdeɛ ne ho mpopoeɛ no si teɛ no, symptoms no, ɛna ɛbɛma yɛahu. Ɛdeɛ bɛn na ɛne deɛ bɛn na tipaeɛ no yɛbɛka sɛ wei na ɛba, mehu sɛ yɛ wei, tipaeɛ wei na ɛba. Symptoms bɛn na ɛbɛma yɛakyerɛ sɛ wei nso nso yɛ tipaeɛ asemɛsi anaasɛ ɔbɛnten? Yɛka tipaeɛ a, yɛ divided into two. Yɛwɔ primary and secondary headache. Now with the primary one no, ɛyɛ disorder a ɛwɔ hɔ. Secondary one ɛyɛ ɛnyɛ disorder, but yɛwɔ underlying cause of it. Yɛwɔ biribi a ɛwɔ hɔ a ɛda ɛma tipaeɛ no yɛ den ɛba. Ɛba. Ebi ne hypertension. Hypertension headache. Headache na efiri mu ba no, ɛnyɛ oti no na ɛma wei no, but pressure no ɛna de hypertension yɛ den ɛba. Ɛba. Ɛno no wɔ under the secondary one. Yɛwɔ infection. Wowɔ infection a, wobɛtumi anya headache. Yɛn nyinaa bɛgye atum sɛ ɔnya malaria, ɛbɛ den a headache bɛba. Anaa meboa? Wonya ɛ ɛ ɛ ɛ chicken pox a, ɛma headache paa, very strong one. Malaria koraa nso tumi yɛ. Yes, malaria ɛne other infections a ɛwɔ hɔnom a wonya a ɛma tipaeɛ, even typhoid ɛtumi ma tipaeɛ. Nti some of those conditions no, some of those conditions a ɛde tipaeɛ ne ba no, yɛfrɛ no secondary one. Alcohol nso ɛtumi de tipaeɛ ba. Caffeine, obi a ɔnom coffee, coffee paa. Mpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ secondary one no na yɛbobɔ so. Secondary one yɛ bobɔ so no. Yɛba primary one a, ɛhɔ na migraine ɛwɔ. Nti bobɔ secondary one no sɛ hypertension tumi de Hypertension ba. headache ɛwɔ fall under secondary headache. Okay, ɛna ɔnya malaria nso so a- Malaria ɛyɛ infection, just Infections. general infections a ɛma headache, ɛno nso ɛba. Then yɛwɔ alcohol headache. Saa alcohol no nso no, ɛno yɛ type of headache a ɛba due to alcohol nti. Yɛwɔ cafe. Caffeine. Caffeine a ɛma headache nso ɛwɔ ɛba. Yɛwɔ hormonal headache, hormones fluctuation ɛma headache, ɛno nso ɛba. Nti ne nyinaa no ɛyɛ nneɛma a ɛkɔ so. Then trauma, maybe obi a ɔnya head injury, ɛnam ɛne nti wanya tipaeɛ no ɛba. Post traumatic headache nyinaa no, ne nyinaa yɛ ne nyinaa ka saa secondary one no, kyerɛ sɛ bibi na ɛkɔtwe saa tipaeɛ no ɛba, but ɛnyɛ adwene ankasa anaasɛ ɛnyɛ bibi na ɛde baayɛ. But sɛ yɛka disorders na ɛno na ɛfall under primary one no. Ebi ne migraine. Ebi ne migraine, but before sɛ bɛduru migraine no, medical abobɔ some types of headaches a ɛwɔ hɔnom. Yɛwɔ tension headache. Tension headache. Tension headache a wotumi feel some dull sensation a ɛwɔ wɔ tirim a, ɛno no pain a wobɛte wɔ tirim mu no ɛnyɛ den saa. Ano nyɛ den. Ɛno nyɛ den, wobɛte sɛ oti yɛ ɔya. Ti no bɛt yɛ ɔya nkakra nkakra. Yes, ɛyɛ ɔya kakrakra na wonhyɛ da ntene kɛseɛ saa. Ɛno yɛ so ɛyɛ common a nipa bebree na ɛtaa face. Ɛno nso ɛyɛ a na ɛyɛ constant anaa is it dull and constant anaasɛ wei deɛ dull? Ɛba a ɛtumi last for some number of hours. Sometimes koraa ɛtumi kɔ some days. Yes, na ɛgyae na ɛwɔ mu a na ɛsan den. Aba. Asan aba. Yɛwɔ migraine a yɛ ɛno nso no ɛyɛ type of headache a wobɛte pain no at one side of your head, oti one part ɛna wobɛte pain. Ti fa no. Oti fa no ɛna wote pain no. Yɛwɔ cluster headache. Saa cluster headache no, wobɛfeel pain no ɔwɔ w'ani, just this part, w'ani beebi a ɛmi nso mu no, ɛna wobɛfeel pain no as if sɛ some piercing throbbing pain a wobɛfeel as if sɛ biribi na awɔ ɛwɔ w'ani. Anaa w'ani akyi hɔ no. Yes, wotumi feel pain wɔ hɔnom. Ɛtumi ma w'ani ho no, ɛtumi hu sɛ nsuo efiri w'ani ɛyɛ dɛn ɛɛba. Ɛɛba. Ɛyɛ so common in mmarima. Saa ɛɛ ɛɛ cluster pain no ɛyɛ tɛ so common in mmarima. Ɛtumi ba kɔ na asan yɛ dɛn? Aba. Asan aba. Yɛwɔ thunderclap. Thunderclap no, ɛno nso yɛ headache a ɛyɛ type of headache a ɛyɛ very dangerous. Wohu saa thunderclap na most of times no, ɛyɛ emergency case. Ebi wɔ hɔ a wanya accident, wanya head injury a otumi nya saa thunderclap headache no. Ɛyɛ very sharp and strong. Ɛno no ba, you can't withstand it. Ɛsɛ Ɛno ano ɔden paa. Ɛba within one minute, within one minute ɛstart pɛ, just within one minute, wontumi. Ɛno rekyerɛ sɛ there's something, either sɛ there's a rupture of a blood vessel, o ntini no a ɛwɔ otirim baako ayɛ den, emu apae, ɛma mogya ɛnwunu gu adwene no ankasa no mu. Wotumi nya such a strong sharp pain no. Afei deɛ nso, sɛ woyɛ obi a wanya accident, oti apem baabi anaasɛ oti ɛbɔ fam anaasɛ biribi a obi di adeɛ bɔ otiri mu a, obetumi ama obetumi anya saa such a thunderclap headache no. And most of the times no, ɛyɛ emergency. Wonya saa case na mɛnfa ntena fie. Try sɛ wobɛkɔ hospital na yɛnhwɛ tipaeɛ a wote hɔ a, all of the sudden wonni deɛ ba a ɛso mu dendenden a woyɛ wo hwɛ ɛnyɛ yie no. Ɛno koraa wokoto, if you even bend your head down koraa, wotumi feel sɛ ɛɛ ɛɛ asɛ biribi firi tɔ. Sɛ wosi wo tiri ase koraa, sɛ biribi firi w'ani so ato. Yes, nti saa cases no ɛyɛ thunderclap no a ɛwɔ sɛ ɔrahye na wakɔ kɔhwɛ. Hypertension headache na meka no, ɛno nso yɛ type of headache a wobɛfeel ɛwɔ within your face. W'anim. W'anim, just ɔha sei, ɔnim ɛna yɛ a ɔfeel pain face no, because ɔhwɛ wei na meka no nyinaa, ebiara wɔ part of oti a ɛɛhaw. Tension headache na medi kan kan no deɛ, ɔbɛfeel no wɔ ɔte sei ɛna ɔbɛfeel. Efiri omoma so ɛkɔ waso hɔ no fa. Ɛkɔ akyi saa na ɔbɛfa ha saa na ɔfeel no ha sei, ɔbɛfa ɔkɔn ase. With migraine no, ɛno deɛ, one side. Yɛn nyinaa nim ɛyɛ some common condition a ɛha nipa bebree. One side, oti fa efiri ha, either say the left or the right, o tún feel one side of it. With the cluster one no, ɛna meka no, wani ɛna otumi feel pain no. Etutu paa. Just wani etumi tutu saa. Then yɛsan so wɔ sinus headache. That sinus headache no, ɛno nso yɛ sinus a good. Sɛ wohwɛ image a ɛwɔ so no a, ɛyɛ pain a anaasɛ areas a wobɛtumi ɛfeel saa pain a yɛ mi describe no. Nti first one no, tension headache. Tension headache no, ɛno yɛ tension headache na mi headache na mi di kan kan no. Wohwɛ migraine na one side of your head, then the cluster one no ɛyɛ w'ani ɛna ɔbɛfeel pain no. Then the sinus one, ɛno nso na ɛwɔ hɔnom no, ɛyɛ allergy ebi. Sometimes no, maybe wodi duane bi anaasɛ wo inhale bibi a obodini mpɛ a, onipadua ne mpa mpɛ a, wotumi feel saa pain no. Ɛno no ɛwɔ within w'ani ɛne o nose, ɛyɛ hwene edua no mfimfini hɔnom no. Wotumi feel pain wɔ hɔ paa yie. Then yɛwɔ hemicrania continua. Ɛne ne migraine no akɔ akɔyɛ pɛ. Site a ɛyɛ ɔdɛ, ɛtumi yɛ ɔya, tifa no ɛna ɛtumi yɛ ɔya. Rebound pain, ɛno yɛ sometimes eduro bi a ɔno nom a ɛtumi ma saa pain no ɛba. Then hypertension pain ne caffeine headache no, ɛno no nyinaa yɛ ade a ɔfeel pain no wɔ w'anim. Then yɛsan so the hormone one no nso ɛyɛ headache. Wohwɛ a, hormone one no nso no, ɛkɔ akɔyɛ like the migraine no. Ɛno nso ti fa. Hormonal fluctuation. So that means sɛ ɛyi migraine no, migraine ne hormone no, ɛyi hormone ne yɛ friends hypertension ne hemicrania. Yɛ friends hemicrania ne nyinaa na ɛyɛ akɔyɛ. Ɛkɔ akɔyɛ pɛ because pain no, ɔfeel one side of one side of the body. But with the case of migraine no, ɛno yɛ quite different from other ones. A yɛbɛkɔ mu. Yɛbɛkɔ mu into details. Yes, nti sɛ woyɛ obi a menopause ɛne maybe young girl a ɔsi so a, sɛde bi a obi ka sɛ ne ti ɛyɛ ne ya a, ɔka yɛ a, me sɛ ɔntie the last week na obi bisa question sɛ ne ti ɛyɛ ne ya ne ade bisa no. Mostly no, drop of estrogen. Wobɛnya wo menses a, ɛma estrogen, ɛyɛ hormone, ɛdrop. Nti saa estrogen no drop a, wofeel pain, wofeel, wonya saa headache no on one side of your body. O okɔ okɔ o. Wonya wo menses, odu o menstruate a, hormone a yɛfrɛ estrogen ɛdrop. Nti saa estrogen no drop a, ɛma wo headache. Saa na ɔmo a monya menopause so. Obi wɔ hɔ a estrogen ɔnte ase. Abosom no, ɛma abosom no, Awurade de saa adeɛ no aka ma ho na ɛyɛ ana ɛma esi so. Adolescent age no, wobɛhu ne sɛ ne to no abobɔ kama, ne nofo no bobɔ kama, ne kɔla no ɛyɛ fɛfɛɛfɛ, na ama bɛrima nso so abɛhu sɛ ne nneɛma nyinaa no ɛyi kamakama. Yɛ ana mmabunu bere mu no, ɛma ho yɛ fɛ paa no, ɛboa ma nyini no nso kɔ yie, wɔ tiri nwi ma ne fu kama, ɛma biribi ada n'akwan so. Na sɛ wunyina anaasɛ menopausal age no, yɛ ana ɛso ɛɛte, ɛna doctor ɛduro. Ɛna afei nso sɛ wobu wo nsa nso so a, doctor kyerɛ sɛ yɛ ana ɛso ɛɛdɛ ɛtenten ama. Saa adeɛ no soso aba. Yes, ɛba. Yes, after menopause ɛne ɔmo a ɔmo start ɔmo menses Menses wei no, even ɔmo a mo wɔ mu no, but wokɔ akyire a yɛ ana some of those things na agyae kakra bɛ ɔmo a mo start foforɔ ɛne ɔmo a mo end, ɔmo na yɛ a ɔmo nya saa pains no more. Then yɛhwɛ hypertension one, sɛ ɛkɔba sɛ mogya no pressure no yɛ den ɛwɔ wo tiri mu a, wotumi feel pain no. Pressure inside the blood arteries a ɛwɔ wo ti mu no, ɛba sɛ akoma ne bɔ, but mogya no duru adwene yie, anaasɛ pressure no a mo ɛduru ɛ ɛ ɛ mogya no ɛde kɔ no ɛwɔ blood vessels mu no, ɛma tipaeɛ no ɛba. Sɛ mo yi a Ɔsɛ wose ɛyi efrɛ nsɛn arteries ne ntiri nketenkete. Arteries no, arteries no a ɛfa mogya. Aha, yɛ a mogya no nam mu na ɛnam no w'adwene ɛkɔba mu. Sɛ akoma no bɔ na mogya no ɛkɔ w'adwene mu na pressure no a ɛde kɔ no, ɛno yɛ den a, ɛtumi ba sɛ maybe ntini no ayɛ dene anaasɛ ntini no sradeɛ asi Ahyɛ ho kwan mu, okay. ama tokuro no sa. Nti Nti ɔsɛ mogya no kɔ with some kind of force, nti saa pressure no a ɛde kɔ no, ɛtumi ma wo some, ɛtumi ma wo headache no. Ɛno na ɛkɔ akyire na wanhwɛ a, ɛde wokɔ stroke. Most of the time stroke, the early sign ɛyɛ some of those headaches na ɔbɛfeel. Stroke bɛba a, wotumi nya ti Wotumi adeɛ. Nya headache. Yes, at the time a stroke bɛba koraa, wotumi nya ɛ ɛ ɛma headache no ɛkɔ anim, ɛyɛ very strong a wontumi. Ɛno ɛdi yie paa, severe headache. Wonya saa de no a, yɛwɔ biribi koraa a yɛfrɛ ne orgasm headache. Ɛno maa mbɔ anka wei ho. Orgasm headache, obi a ɔhave sex in the, at the time a nipa no yɛ sɛ ɔrelease no, Asa ne ho ɔba no. Good, na ɔnya tipaeɛ a no ɛdi yie paa a ɛtumi last hours, like akyɛ 5 hours, but ebi deɛ ɛtumi kɔ bɛyɛ 3 days. Nti mmarima no bi a yɛ ana wɔn ho ba wie a, na wɔn ne ɔbaa ahyia na wie a, sɛ meti meti ne nyinaa no. Yes, ɛka ho. Yadeɛ. Ɛka ho, ɛyɛ yadeɛ. Obi wɔ hɔ a wanya stroke because of saa orgasm headache. Ampa no aduro wɔ 21st. Ɔfiri dwuma ba awia, ɛna so me wife ɔnkɔma no shot baako ewia no. Wife so ɔndidi wia ansa, ɔso daabi, ɔpɛ sɛ ɔnyɛ ayi ansa na wadidi. Ne wife kyerɛ sɛ ɔbutu no so a, just within some short period, ɛna ɔtiam sɛ agye mi ti, ɛna ɔsɔle ɛhɔ a, mi ti, mi ti, mi ti, ɛna wɔpɛgya no kɔ the nearest facility, hospital wɔ hɔ. Wakɔda hɔ 3 days, tipae no nkɔ fam da. Ɔmo bɔ ne nsuo, ɔmo ma ne aduro nyinaa, ngyae. Yɛhwɛ no a, kɔyɛ x ɛ ɛ ɛ CT scan, ne ti no biribi ayɛ okay, nanso tipae no wɔ hɔ, ɛma blood pressure nso ɛrise kakra kakra. Ogyiri sɛ the next day ɔnya stroke. The next day ɔ end up with stroke a ɔba a, obi a na ɔtumi kasa a sɛ me ti yɛ me ya sɛnsɛ, ɔno atumi describe ne pain no, afei deɛ ɔsan ba biom a, ɔntumi nkasa biom, ɔyɛ vegetable. Ɛyɛ saa orgasm headache no. Ɛnyɛ ne nyinaa na ɛyɛ dangerous, but sɛ ɛboro 2-3 days a, ɛyɛ ana ɛwɔ sɛ wotu anammɔ na kɔhu doctor na ɔnhwɛ. Ɛbɛtumi biribi wɔ hɔ nom a ɛtumi didi agorɔ. Ɛyɛ adeɛ a ɛtaa ha young girls ne young ladies ɛne wɔn a wɔwɔ sexual ɛ ɛ sexual active no. Ɛtaa ha wɔn, but wɔn mfa no serious because ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ayi, but ɛboro 3 days a, mɛnfa ntena fie tura sɛ ɔbɛkɔ na wahwɛ deɛ ɛkɔ so. Ɛnyɛ saa, ɛbɛtumi ahaw. Yɛnkɔ caffeine ɛɛ ɛɛ caffeine headache. The caffeine headache no yɛ obi a ɔtaa pɛ cafe, caffeinated drinks. Caffeine ankasa no ɛma ntini ɛyɛ dene, ɛna afei deɛ nso ɛyɛ stimulant, nti ɛyɛ adeɛ a stimulate body no over a longer period of time a, obi a ɔnom cafe papaa no, ɔnya headache at the end, interfere with the sleep, ɛma ɔnna no ɔnna yie ne nyinaa de tipaeɛ ebetumi ɛde abrɛ wo. Yes, then obi a ɔpɛ sɛ ɔgyae cafe ne nom, ɔpɛ sɛ withdraw from cafe na cafe na ɔno ɔpɛ sɛ ɔgyae ne nyinaa no, at the end no ɔbɛnya severe headache ɛwɔ mu. Sɛ wopɛ sɛ wogyae a, Ɔpɛ sɛ ɔgyae a, wogyae n'akyire no koraa wobɛsa anya ɔbɛsan anya severe headache. Yes, ɔnom a ɛyɛ ɔya no, ɔpɛ sɛ ɔgyae no, ɛno ma tipae no ɛyɛ more. Yes, nti our main topic a ɛyɛ migraine no, ɛyɛ tipae a ɔfeel ɛwɔ one side of our head. Ɛna saa tipae no deɛ, ɛma no yɛ different from other tipae no sɛ ɛyɛ severe a, ɔtumi feel, ɔtumi nya some kind of flashes ɛwɔ w'ani, ɛtumi affect w'ani. Ɛtumi affect wɔ kasa. Yes, the sɛ the way a wode hu w'ani a ɛwɔ hɔ a, wotumi de hu biribiara no, ɛma o vision no ɛyɛ affected in a way. Ɛna afei deɛ nso, wobɛhu flashlight asɛ obi a ɔde torch light Torch ɛto w'ani. Ɛto w'ani so no, wotumi hu so some of those things no. Doc, sɛ Deɛ woka ɛtwe m'adwene asi biribi so. Menim sɛ obi a experience ebi da. Ɛwɔ hɔ a, obi wɔ hɔ na ofiri ɛdan mu anaasɛ opie ɛhan mu prɛko pɛ a, n'ani so asɛ ohu nkanea nketenkete nketenkete bi ɛwɔ n'ani so. Ɛno no yɛ no bia? Deɛ ɛyɛ ne sɛ before wowɔ mɛmfa sɛ ha sei no, yɛwɔ ha sei no, light no nti yɛ people na ɛfocus ma wotumi hu ade no, ɛyɛ small with light. Bɛ sɛ kɔba sɛ darkness atom sisi a, people no dilate. Nti the moment a wonye woyɛ pie saa wei no mu a, dilation wei no ɛkɔ so no, ɛtumi ma saa nneɛma no yɛ den. Ɛba. Ɛkɔ bɛd mpɛ kyerɛ sɛ tipaeɛ a ɛma saa light flashes no a wobɛhu ɛne wobɛhu sɛ ɛbɛ interfere wɔ vision a wonhu adeɛ yie no, ɛno na meka ho asɛm. Ɛno yɛ different from sɛ yɛdum light prɛko pɛ a w'ani ɛno ankasa program ne ho a ɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ayɛ den ɛho ade ɛde sum ɛba ɛɛ baabi a ɛyɛ sum no. Wobɛtumi ahu no, ɛno nso ɛwɔ hɔnom. Yes. So sɛ wohu light, wohu sɛ oti ɛyɛ ɔya na wostade hu sɛ biribi ɛyɛ flash, wohu flash light na ɔkasa no ɛyɛ stade ba yie a, na oti no ɛyɛ ɔya, one side of oti pɛ ɛna ɛyɛ ɔya. Ɛno nso no, ebi wɔ hɔnom a ɛba in episode time. Ɔwɔ ɔnim sɛ anɔpa biara no ne ti bɛyɛ dɛn, ɛbɛyɛ ne ya, nti ɔsɔre anɔpa no nyinaa no, ɔnim sɛ tipaeɛ dɛn ɛbɛba. Ɛbɛba. Ebi wɔ sɛ sister yi ka sɛ nwumire bi a ɔkɔda bia no, ɔfeel sɛ ne ti ɛyɛ ne ya. Nti sometimes no, ɛwɔ particular time a oti paeɛ no deɛ ɛyɛ dɛn, ɛba. Ebi wɔ hɔ a ne deɛ no, time biara no ɛba, time biara ɛba. Ɛna ɛba nso a, ɛdi sometimes no, it become intense with activities. Ɔreyɛ adwuma, ɔrenante anaasɛ ɔrekasa a, na ti paeɛ no ɛɛkɔ soro. Ɔmo nso a ɔmo wɔ saa ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ migraine no a ne ti fa ɛyɛ no ya no, ɛyɛ a ɔmo suro light. Ɔmo mpɛ dede. Oyɛ dede a, na ti paeɛ no asɛ Ne ti oti no dwa no. Ɛɛ gye so because Ɛgye kinkim. Yes. Kinkim ɛbɔ. Ɛyɛ throbbing pain asɛ yɛde hammer ɛna ɛbɔ tirim. Nti dede a ɛrekɔ so no, wa wo ti no wobɛfeel wɔ wo tirim sɛ wobɛtele, wobɛfeel saa wei no wɔ wo tirim. Nti woyɛ obi a wowɔ migraine, ɛni kwan sɛ wode wo ho nkɔbɔ baabi a dede ɛwɔ no, sɛ woyɛ free from noise. Dede. Dede. Twe ho firi ho. Yes, ɛne Nipa light. sɛ ɔkɔ hɔ. Sɛ wobɛda nso a, ma wo light ɛyɛ dim. Sɛ wɔma wo light yɛ dim a, wobɛsɔre na oti no wobɛfeel tipaeɛ no anwummere. Yes, ɛwɔ sɛ ɔma wo light yɛ dim anaasɛ wobɛdum no koraa no na wada, because oti no ankasa no, ɛne ne light ɛnyɛ yi. Ebi wɔ hɔ a ɔtumi dana n'ani abie, nti once a ɔdana w'ani bie no, flash light na a ɛtɔ w'ani so no, woyɛ sɛ woda no still na no Ah, na there's a sensors a ɛwɔ ti wɔ adwene mu a ɛho sɛ light no ɛdɛn Ɛwɔ ɛwɔ so. Wokata w'ani kura na edum light a, wohu. Obiara sɛ wokata w'ani na edum light a, wohu sɛ light adum. Yɛsɔ a, wohu sɛ light ayɛ dɛn? Asɔ. Asɔ. Nti ɛma wotumi nya deep sleep. Nti once a wotumi nya deep sleep no, wobɛfeel pain. Okay. Doc, yɛn ho wei deɛ, types of headache no, yɛnwura mu ɛwɔ migraine nankasa. Sesei wama yɛhu sɛ ɛyɛ one side of yɛ ti no, ɛna sɛ bɛyɛ benkum anaasɛ nifa no ɛyɛ yɛn ya a, ɛna types bi wɔ migraine nso mu? Ah, with the migraine no, your aura, the aura side, aura one, that's the time I make us say, oh, flashlight no. We just have the simple migraine a ɛba a ɛnyɛ complicated, ohun any light, just pain no nkoa na ɔte. Ɛna pain no koraa no ɛnyɛ so intensive. Ɛnyɛ pain no nyɛ ɛno a ɛno nyɛ den. But ɛkɔ anim a, ɛna ɔbɛduru the aura one. Ɛyɛ acute or acute and chronic. Yes, with the acute one no, ɛna ɔbɛte sharp severe pain no. But the chronic no, most of them come with a dull pain a ɔnhyɛ da ɛnte ne kɛse. But ɛyɛ acute a, ɛna ɛyɛ start prɛko pɛ a, wobɛte pain no a ɛno yɛ den. Ɛna mostly no, ɛna ɛde wobɛkɔ saa ɛɛ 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 flashlight a wobɛhu wɔ w'ani so. Ɛbɛma ɔkasa no so no ɛbɛsesa. Ɔntumi ɛnkasa yie. Ɛbɛ ɛtumi interfere with o speech ɛne other symptoms a ɛka ho. Ɛtumi ma refer pain no so a wotumi feel sɛ pain no a wofeel wɔ one side no, ɛtumi refer kɔ wo back, w'akyi. Yes, wɔ kɔn akyi saa no, wotumi feel pain no wɔ within your neck. Yes, headache ɛtumi ma refer pain a ade no kɔ so wɔ w'adwene mu no, but wokɔ feel no wɔ other side. Nti most of the time no, migraine no, ɛnyɛ adwene no na ɛma pain no ba, but ntini no a ɛwɔ mu ɛne chemicals bi a Chemical activities a ɛkɔ so wɔ tiri mu no ɛna ma tipa ɛma migraine no ɛyɛ ɛba. Doc, sɛ obi wɔ migraine bi a ɔkɔnya odour bi, sɛ body odour bi a no wɔhye etwa ne hwene mu, anaasɛ ɛmfa sɛ incense adeɛ bi a ɛwɔ ehwɛ bi no ɛyɛ a, etumi ma no ɛtrigger ma ne? Yes, wohwɛ nneɛma a ɛtumi trigger migraine a, strong scent bi wɔ, perfume koraa no, perfume a ɛyɛ pleasant scent a obi apɛ no, ebi wɔ hɔnom a ɔnya te saa perfume ne scent a, ɔnya saa pain no, headache no, ɔtre ɛtrigger no, anaasɛ bad odour a nipa ne mpɛ koraa no, ɛnya fa ne hwene so a, ne hwene mu a, na pain no ɛstart yɛ den ɛɛba. But wohwɛ commonest one a ɛtumi trigger migraine ɛne other headaches no, ɛyɛ stress. Stress, sɛ ɛka stress a, ɛne nneɛma bebree na ɛwɔ mu. Ebi ne obi a ɔntumi nna yie. Sɛ wantumi anya enough rest and sleep a, it falls under the stress. Obi a adwendwen ɛha no, obi a depression ɛha no, over excitement ne nyinaa ɛfall under the stress. Odwen boro so a. Odwen boro so a, bi wɔ hɔ a yɛmfa no sɛ nneɛma bi nkɔ yie ma wo, anaasɛ asɛm bi ato, anaasɛ ɔdɔfo bi afiri mu na ɔdwen osikasɛm nkɔ yie, ɔda anadwo na ɔntumi nna na ɔdwen a, anaasɛ wo overuse adwen na overuse of the brain ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛtumi trigger migraine. Overuse of the brain, maybe wosua adeɛ na watena ase the whole day, and abnormal circumstance wɔ sɛ ne kwan sɛ wosua adeɛ boro 45 minutes. Na watena hɔ the whole day wasua adeɛ saa, 45 minutes a wɔ sɛ wotumi gye wahome, you take a break. Nti wantumi anya, wantumi atake break a, ebetumi adan atrigger headache. Even overstrain of your eyes, sɛ wohwɛ television anaasɛ wo use laptop anaasɛ wo bibi a wohwɛ a wo strain your eyes no, ɛno nso no etumi trigger migraine ɛne other headaches. Yes, so yɛn no yɛ advice sɛ maybe mɛntena for 2, 1 or 2, 3 hours a wobɛhwɛ TV no nko, anaasɛ wobɛbɛ wobɛhwɛ wo phone so saa, anaasɛ wobɛ use laptop for longer period of time without rest. Ɛno no ɛtumi trigger ma headache ɛba. Before sɛ ɛbɛkɔ soɔ no, ɛnɛ nkwadaa wɔ mu aba phone ne tablet ne ade, TV okosi ho a, yɛyi ɛyɛ fɛn sɛ cartoons anaasɛ toys ama ɔmo. Mama, yi toys ma me mɛhwɛ cartoons, na wagye phone, tablet na ekita no ebi a bɛyɛ 30 minutes, one hour, na akora ne da so hwɛ phone ne so. Mpatsɔ, wohwɛ a, ɔhaw bɔne bɛn na ebɛtumi de aba nsa na yɛakɔ yɛ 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 discuss no so? Ɛhaw a ɛbɛtumi ama, number one ɛyɛ ne posture. Ebi wɔ hɔ a ɔtumi hwɛ aa, at the end no ɔbɛtumi assume position bi a na ɔno ankasa n'adwene nkɔ ne posture ne ho. Sɛdeɛ wasi atena aseɛ. Nti ɔbɛtumi afeel neck pain at the end. Ne kɔn bɛtumi ayɛ ne ya. Ne kyi ɔbɛtumi afeel pain because ne concentration nyinaa wɔ ne phone no so. Pain na ɛkɔ so no, na attention anyɛ dɛ ɛnkɔ so because ɔte faako. Nka wote hɔ na ɔnyɛ hwee na wote wantena yie na bi ɔbaa bi yɛ ɔyɛ a, wobɛhu. The ones a ɔn'adwene ɛwɔ wei no so no, ne ɔn'adwene ɔnyɛ dɛ ɔn pay attention to ne posture no, nti ebetumi awie sɛ ɔbɛnya headache, ɔbɛnya neck pain, ebetumi akɔnya back pain. Bɛsɛ de wo a ɔuse ne ni light na ɛbɔ fa n'ani no, ɛno nso na mepɛ kyerɛ sɛ ebetumi akɔ trigger ti headache a nipa no ɛbɛ experience, ɛyɛ migraine ɛne other headache no. Yes, nti yɛwɔ other yɛfrɛ nsɛn triggering factors a ɛwɔ hɔ no, but mepɛ kyerɛ sɛ straining of your eyes, looking on phone, looking at let me say ɛwɔ TV, PC. PC or laptop for several hours, ebetumi atrigger or headache. Apart from that, nkwaraa ne deɛ ne biem ebetumi ama wɔn no anya eye problems? Yes, eye problems bɛba, and mostly no ɛnyɛ ade a later in life no ɛna ɔmo ɛtumi ha ɔmo more, but ɔmo nsa no ɔmo nhyɛ da ɛhu ne saa, but ɔnyini kɔ n'anim no, ebetumi ama ne eyes problem. Ɛnyɛ nkwaraa no nko a. Mpanyinfoɔ no nyinaa. Mpanyinfoɔ no nyinaa. Nti mostly no yɛ advice sɛ Mɛmma light no, sɛ distance koraa no, mmɛmma wobɛn light no bebree saa. Ha, nyɛ saa, ɛkɔ nim saa, ebɛtumi affect your eye no. Then ebɛtumi ama tipaeɛ so aba. Abusua, Sompa TV so nie, Thra One TV so nie, Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9 ɛna Sompa 90.7 ada affiliate station so. Ɛso dwumadie mu Healing Point ahanko a ɛna wapɔmuden ho nkyerɛkyerɛ mapa wɔn nsa bɛka ɛde afiri a Dr Sixtus ɛna yɛn nsa aka no from 21st Clinic, Accra branch, a yɛne no ɛtwetwe tipaeɛ anaasɛ ti adeɛ ho nkɔmmɔ. Doc, maame mi so last week ɔbaa bi frɛ yɛ, I think sɛ from Accra, na ɔka sɛ ne nsa ɛna ne ti ɛna ɛyɛ ne ya, na ɔsi bi wɔ hɔ a during menstruation no, ebi wɔ hɔ a ti yadeɛ ti ba yɛ wɔ menstrual migraine, ɛyi migraine nso wɔ hɔ. Yes, menses no bi wɔ menses ɛna meka menses no, some of those types of headaches a meka no, triggering factors, menses ɛne hormone fluctuation no, it run through most of the types. Nti obi a ɔnya menses bi wɔ hɔ a, ne menses bɛ ɔbɛnya ne menses na migraine aba. Obi wɔ hɔ a, ne deɛ ne sɛ ɔfa wia mu kakra bi a, na ne migraine no yɛ dɛn aba, ne ti no, ne ti fa ɛyɛ ne ya. Obi wɔ hɔ a ɔto nnwom a, ɔwɔ asɔre mu a ɔto nnwom no, ɔnim sɛ ɔbɛwie asɔre, ɔbɛwie nnwom toɔ no, ɛbɛyɛ asɛm ma no, because at the end of nnwom toɔ no, ɔbɛ wɔkɔ kɔnya migraine. Ɔbɛkɔ kɔda anwummere na ɔte sɛ ne ti bi wɔ hɔ a ɛnyɛ no instant wɔ hɔnom, but wobɛkɔ anwummere ɛna ne deɛ yɛ dɛn ɛba. Nanso ɛtumi yɛ genetic, ɛtumi fa busua. Yes, ɛyɛ. Ti yadeɛ no. Ti yadeɛ no ɛtumi rane fa busua. Mogya mu. Mogya mu, sɛ wo maame wɔ bi, wo papa wɔ bi a, likely sɛ wo so ɛbɛtumi anya saa migraine a yɛ tipaeɛ a ɛyɛ ɔya wɔ tifa, one side of wayi no. Nti how common is migraine? Migraine is common, ɛyɛ very common a nipa bebree naa ɛwɔ bi. Nipa bebree naa wɔ bi, just that ɛwɔ how intensive a wɔde esi teɛ ɛna ɛ ɛ ɛ ɛkyerɛ. Ebi wɔ hɔ ne deɛ no ɔwɔ hɔ, but ɛwɔ hɔ, but ɛnyɛ intensive, ɛnyɛ den. Ɔte ne very light anaasɛ pain no, dull pain bi a ɔte a na ewu mu a na yɛkɔ, nti wɔn hyɛ da nhyɛ ne so. Ebi wɔ hɔ a ne deɛ no ɛtumi affect your daily activities paa. Nipa bebree na affect wɔn daily activities sɛ wobɛkɔ kɔyɛ Adwuma biara a woyɛ biara no. Because woyɛ obi a woyɛ nnwomtoni na wowɔ migraine a, wo no wompɛ dede. The moment a yɛbɔ ɛɛ ɛɛ drums Jazz wei ne no, drums no. na tipae no yɛ dɛn ɛstart, nti ɛtumi interfere with o performance no. Obi a ogyina awia mu ɛyɛ adwuma na ɔwɔ migraine, ɔbɛyɛ dɛn na ɔyɛ adwuma? Carpenter ni, mason ni, farmer a ogyina awia mu na ɔyɛ adwuma no na ɔwɔ saa awia, ɛtumi interfere. Nti nipa bebree na wɔ saa haw no. Ebi wɔ hɔ koraa, ɛba a wanda a ɛnyɛ yie, gye sɛ ɔgya adwuma no na wakɔda. Nti affect nipa bebree paa. Nti wobɛtumi anya migraine without sɛ headache ne ma? Sɛ migraine headache no tumi ba sɛ just one side. Migraine ankasa head, wo ti no mu na pain no yɛ Wo ti ni dɛ na ɛba. Ɛba. Nti wo ti no part no, headache no ɛyɛ Yes, just sɛ ɛmfa tipaeɛ. emu ne nyinaa, wei no Aha. bɛfa ɛfa no Wei no kakra bɛfa bi. mfa no one side, wo ti no one side na ɔbɛte pain no. Yes, nti type of headache, one type of the headaches a ɛwɔ hɔ no, tipaeɛ a ɛwɔ hɔ, ɛyɛ tipaeɛ, but a type. Sɛ mɛba abɛnya migraine, adeɛ bɛn na ahopopoɔ kwan so bɛba bɛyi ne ho adi wɔ nipadua no mama ho saa deɛ ɛɛbɛ yi deɛ migraine na ɛpɛ sɛ ɛyɛ me? Ɛpɛ sɛ ɛba, ɛbɛ start with saa dull pain no, sometimes tingling sensation wɔ one side of your head. Wobɛfeel sɛ ɔni no one side no, wobɛfeel sɛ some kind of tingling sensation a ɛrekɔ so ɛwɔ w'ani Sɛ akyi. hyehyɛw kakra. Fono, wobɛfeel sɛ ɛwo so kakra. Some of those funny feelings no, wo start hu a, ɛbɛtumi ayɛ sɛ migraine ɛna ɛhyɛ aseɛ. Sometimes no, ɔkɔ with hypertension, because my pain ɛwɔ mu no ɛtumi elevate o blood pressure. Nti wohu sɛ o blood pressure ɛkɔ soro a, check hwɛ na wobɛhu sɛ wote pae no nso no ɛstart light one bi, but na with time no, with dede ɛne adwuma a woyɛ no, na pain no ɛɛkɔ soro kakra kakra. Ɛɛkɔ soro kakra kakra. Mostly ɛstart just something, just acute one na yɛ ɛstart strong at once, but wei no, with the chronic ones no, ɛstart kakra kakra. Yes, that is migraine. Me nipadua ni mu no, menya biribi wɔ mu a ɛbɛyi adi ama mahu sɛ a ayɛ sɛ migraine a meyɛ nya bi, apart from deɛ wabobɔ yi, like Ɛɛm, mɛte berɛ bi, me honam mu bi bɛyɛ me ya a, mɛnya biribi Already foforɔ no bi mede kan anaa? aka sɛ ɛma referred pain. Nti migraine no wo feel a, ɛbɛtumi afa wo kɔn, ɛbɛtumi afa wo nsa. Ɛbɛtumi a elevate blood pre o temperature nso. Once a wowɔ pain mu no, pain. Wowɔ pain mu no, ɛtumi ma o blood pre o temperature, o body Ɛkɔ temperature soro. Nso ɛkɔ soro. Yes. Then functioning, sɛde wei a wobɛ function, sɛde wei a wɔkasa no bɛyɛ ayi na mepɛ kyɛ sɛ ɛbɛ affect no. Ɛno nso, sɛde wei a wɔkasa no Sɛ bɛma biribiara kɔ fam. Ɛkɔ fam. Ɔkasa no, wontumi nkasa. Sɛ wokasa koraa, wompɛ sɛ wontumi nkasa no, wontumi nkasa den because wosuro sɛ wo increase wo voice a, ɛbɛma tipaeɛ no ayɛ den aba mmɔ, nti wobɛsuro sɛ wobɛkasa. Okay. Yɛwɔ mo phases bi sɛneɛ yi ebi wɔ hɔ a, phase one bi wɔ hɔ, phase two bi wɔ hɔ, ɛba a sɛ na esi teɛ continuously na ebi a sɛ na esi teɛ anaa biribi saa wɔ hɔ? With the phases no, ɛna mede kan ka sɛ yɛwɔ aura stage. The aura stage no ɛne yɛ period a ɛduru a ɛna wonya flashes no, but with the first stage no, light headache ɛna ɛbɛba. Oti no bɛyɛ ɔya kakraa. Ɛbɛyɛ ɔya kakraa bi, wonhyɛ dɛ nhu ne saa. Oti fa no. Oti fa no, but with noise ɛna ɛbɛyɛ den, ɛma no ayɛ den aba soro. But ɛkɔ anim a, ɛna wobɛwura aura stage no. Ɛna me sɛ aura stage no na wobɛhu saa flashes of light a ɛbɛba ɛwɔ within w'ani. Then wobɛfeel saa wosowoso no a ɛyɛ ɛkɔ so a ɛyɛ twitching sometimes ɛwɔ within ɔti no. But mostly acute, chronic wei na yɛ ɛyɛ classification a yɛde ma some of those wei no, sɛ ɛyɛ ɛstart ntam anaasɛ ɛstart just within two few days ɛna headache no wɔ hɔ, anaasɛ ɛyɛ chronic a ɛyɛ ade a ɛwɔ hɔ daa, wonim sɛ meyale a ne tipaeɛ. Sɛ ɛba sɛ yɛ a, Doc, obi bisa asɛm bi sɛ ɛyɛ ana ne deɛ no ɛma ne bɔ phone no, afei nso no ne deɛ ɛba sɛ wɔdwonsɔ ntɛntɛm, onim sɛ ɛyɛ saa na ɛte anaasɛ bia biribi foforɔ nso so a? All falls under the aura stage of migraine. Saa symptoms no, wobɛhu sɛ nausea and vomiting, ɔbɔtumi fono, ɛtumi feel sɛ like ntɛsuo koraa no, ɛtumi sɛ ntɛsuo ɛba n'anum ɛmɔ. Yes. Ɛkɔm tumi de wo ntɛm anaasɛ sukɔm de wo ntɛm? Sukɔm de wo ntɛm because ɛma wo dwo nso sometimes. And sɛ wo migraine no ɛkɔyɛ sɛ alcohol ɛna de wo deɛ ne ba a, ɛma wo dwo nso ntɛm because alcohol wei no, alcohol headache no, most of times no, alcohol n'ankasa, ethanol no, ɛyɛ diuretics, ɛma wo dwo nso. Nti wo ma wo dwo nso a, wo lose electrolyte. Nti once a there's electrolyte imbalance no ɛ a ɛwɔ mu, ɛnam sɛ dwo nso na wodwo nso ntɛntɛm no nti no, ɛtumi ma tipaeɛ no nso no ɛba. Last week ne yɛ no, obi na obi bisa sɛ ɔdidi wie a, 10 minutes akyi. Time, yes. Ɔno nso so nyinya nneɛma bi wɔ nipadua no mu. Allergies. Obi wɔ hɔ a, ne aduane bi wɔ hɔ a ne body ne mpɛ. Nti mo mi na ɔkɔ ne body no mu no, one signs of allergies ɛyɛ headache. Nti woyɛ allergic to certain food anaasɛ wo body ɛmpɛ certain aduane bi a, na wode kɔ mu a, ɛbɛ start sɛ ɛbɛma wo headache. And one of the commonest headaches a headache a wobɛtumi anya ɛyɛ tension headache ɛne migraine. Ɛyɛ common ones a wobɛtumi anya, anaasɛ chemicals bi ɛbɔ fa wo mu a, wobɛtumi anya such headache na yɛka ho asɛm. Obi atwa hwee na last 2 weeks mekɔ 21st na ɔmo abɔ na abɔnwo di n'aba abɛduru hɔ. Ɔmo sɛ migraine bia na tumi ma no ɛba saa, yɛ sɛ ɛba saa, ɛtumi ma w'ani so biriw. Yes, ɛma dizziness. Ɛma dizziness a mɛka no, wohwɛ other signs and symptoms anaasɛ nneɛma a ɛbɛ present ɛwɔ ayi a, nisobiri, tipaeɛ, ɛni koraa no ɛtumi so, ɛtumi pu nsuo ɛtumi firi enum. N'ani ase. Ɛma wo kasa ɛyɛ dene, ɔhomeɛ. It affect just one side of where you know, because if it is a nerve na ɛyɛ affected a, it affect almost that part of the brain ɛne o face no. Yes, nti ɛtumi ba sɛ nerve ɛna ma migraine no ɛba. Nti saa nerve na ɛwɔ problem na nerve a ɛcontrol kasa a, ɛno nso bɛtumi affected no, ɛbɛtumi ayɛ deɛ ɛma ni so ni so kyi ni so biri no so no, ɛma sɛ like mogya no nduru adwene no so yie a, ɛma wɔn ani so no ɛyɛ dɛn, ɛstart ɛɛkyini o. Doc, na wobɔ ɛyi nso, yɛwɔ nnuane bi a sɛ yɛdi a anaa nipa bi di a, ɛtumi de migraine bra wɔ mu? Yes. Apart from caffeine a wobɔ. Caffeine na mi kan Aduane, no, aha. alcohol, yɛ drinks, ɛne sugar. Woyɛ obi a ɔtaa di sugar paa, nkyene aduane, wopɛ nkyene paa a, ɛbɛtumi arise blood pressure. Ɛrise pressure, blood pressure no a, ɛde wobɛkɔ, ɛbɛde wawie migraine. Nti sɛ woyɛ obi a wodi nkyene a, te so. Te so. Ɛne aduane a woyɛ allergic to. Obiara ne ne allergies. Obiara ne deɛ ne body mpɛ. Bayerɛ a yɛn nyinaa pɛ bayerɛ yi, obi wi bayerɛ, obi di bayerɛ pɛ na ɛyɛ asɛm ama no. Nti wohu sɛ bayerɛ, you are allergic to it, omogya ne mpɛ a, sira maame ka sɛ ne ba no a ne nanum ɛyɛ wei no, ɔdi sugar pɛ na ɛyɛ. Nti ɛno no, ebia na akwadaa no yɛ allergic to sugar. Nti wohu sɛ ɔyɛ allergic to sugar a, mɛnkɔ ho. Wokɔ ho a, ɛbɛba. Nti wohu sɛ this particular food, this particular vegetable, this particular fruit ɛwɔ hɔ no, menya di kama di ɛnya kama no pɛ, me start sɛ me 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 menya pain, menya headache na ɛwɔ sɛ ɔtwe ho firi saa particular food no. Ɛnte saa a, ɛbɛtumi ɛkɔwie headache a ɛbɛyɛ severe. Obi ama me ayi wɔ ha sisi asɛ fermented food, ɔno nso so anytime bia ɔbɛdi bia, especially dɔkono anaasɛ aburo aduane bi a ferment bi anaa aburu bia no, na onya migraine ni bi. Ɔhwɛ me explanation a mede ma alcohol, ethanol ɛwɔ fermented food mu. Aduane bi a ɛyɛ fermented bi a, ethanol ɛwɔ mu. Ɛsɛ in a way ne alcohol na alcohol na kenke ni wei mu no nyinaa ɔdi. Ɔsɔ sɛ ɔnom nsa nso so no. Ɔnom nsa, but ɔdi fermented kenke, banku, yɛnyɛ alcohol wɔ mu. Nti such fermented food no, ethanol ɛwɔ mu. Nti saa ethanol no ɛbɛtumi atrigger headache no. Risk factors ni bi ne sɛ? Risk factors ɛne bad social lifestyle. Sɛ wode wo ho bɛbɔ smoking, wode wo ho bɛbɔ alcoholism. Ntampe nom, wii nom ne jot nom ne wisie. Jot ɛwɔ nicotine ɛwɔ mu. Saa nicotine no ɛyɛ harmful to a human body. Nti affect yɛ adwene, affect yɛ nerves, affect circulation, affect nneɛma bebree ɛwɔ body no mu. Nti sɛ woyɛ obi a ɔnom ɔnom jot anaasɛ cigarette na ɔnom a, ɛnyɛ wo nko ara na woha wo ho o, but ɔmo a mowɔ surrounding no nso no ɔha ɛka wɔn. Ho because obi wɔ hɔ a ɔno koraa wanom ama ne body no ayɛ used to, but wo a wɔntwe bi da no, sɛ saa wusie no kɔɔ mu a, ɛkɔ so more harm than deɛ ɛtwe wusie no ankasa. Obi twe wisie na wogyina na nkyɛn a, wogyina nkyɛn na ɛbɔfa wo mu a, saa ɛ ɛ wusie no a ɛkɔɔ system mu no, ɛtumi yɛ harmful kyɛn deɛ ɔno a ɔno ɛbɛpila wo koraa kyɛn nipa na because wɔnom no. Ɔno body no ɔho sɛ something new a ɛba system no mu, nti ɛbɛtumi react in a way. Nti with such reaction no, wobɛnya headache no, but nicotine ankasa no ɛkɔ se headache. So bad social lifestyle menka ho asɛm sɛ wode ho bɛbɔ saa nneɛma no ne alcoholism. Then stress, woyɛ obi a all the time no adwendwen ne kasakasa. Ɛgya wo depression. Yes, depression wobɛtumi aden anya. Then bad anger, obi wɔ hɔ a ne bufu a ɛnyɛ easy, obufu a ɛsɛ ɔnya wo a, ɔbɛtete wo awe. Bɛyɛ sɛ gyata a wanya nipa ebi ntumi ncontrol mo abufuo. Yes, you have to control your temper. Wobɛwie no na wokɔda a, wankasa wote wo nipadua ne nka na ɔti ɛdwa wo. Ɛdeɛ na ɛyɛ anama ne ba saa mete aseɛ no ebi a? We have chemical reactions a ɛkɔ so wɔ adwene. Biribi ayɛ bi, obi ayɛ ma adeɛ, mi bu afu gidigidigidigidi na ekɔ wie akyɛ mi ti obufu pa adeɛ no deɛ na ɛho wohu sɛ ɔhome ɛsesa, akoma no sɛde wɔ akoma no ɛbɔ bɔ no ɛbɔ kyɛn ntɛntɛm. Normal one no. Wohu sɛ fifiri yɛ dɛn ɛtew, kyerɛ sɛ everything in your body ɛgyame up, ɛne nyinaa start yɛ adwuma no very active. Nti once a ɛkɔ so saa no, blood supply to the brain no sɔrɔ increase, pressure ɛwɔ w'adwene mu and a whole lot is going through you. Nti with that no, wobɛtumi anya headache na meka ho asɛm. Ɛno ɛfall under stress. Ɛfall under stress. Ebi wɔ hɔ a ɔmpɛ kasa, ɔmpɛ dede. De wɔn nyinaa ɔyɛ dede kakra pɛ na tipaeɛ no ɛden aba. Onim ho na ɛtɔkwa bi aba anaa obi abɛka ho tɔkwa a adan na ɔnyɛ din na ɔkɔ ɔbaa bi. Sometimes no, you just have to accept it. Maame nka sɛ wosuro na ɔkɔ ɔbaa bi, onim ho. Onim body, onim deɛ ɛkɔ so. Omi wɔ hypertension a meda aduro so, menim sɛ mewɔ migraine, meyɛ dede kakra a ɛbɛba. Na obi ayɛ adeɛ, nipa no ahyɛ da ayɛ ade sɛ ɛnyɛ ɔya. Sometimes obi yɛ ɔde koraa na wamfii na ɛyɛ no yamma ɔkyɛn wɔ a. Ɔyɛ ɔno because ɔpɛ sɛ ɔbɛ react. Na ɔyɛ na wa react a, ɛsan yɛ no yamɔ. Nti wo nim sɛ wo kasa bi a, ɔbɛduru fie no, ɔno bɛda na wo ntumi nyɛ dɛn ɛnna. Wokɔ ntɔkwa no wie na ɔkɔda fie, ɔbɛgya ama no aka no ɛhyɛ ɔmo. Na wadwen ho saa, wohu nipa no pɛ na ɔyɛ mu ahyɛ wo. Anaasɛ wohu nipa no pɛ, wopɛ sɛ ɔsan de bɔ so bio. Nti continuously na wo manage hypertension na wopɛ sɛ hypertension kɔ fam. Ɛbɛyɛ dɛn na akɔ fam? Wo manage tipaeɛ a ɛyɛ migraine na woyɛ obi a ɔpɛ ntɔkwa, woyɛ obi a ɔpɛ kasakasa, biribi kakra bi wobɛkasa ho, biribi kakra bi wakoma bɛba a, tipaeɛ no de bia no ɛbɛba. Ɔmo a moyɛ adwuma wɔ wia mu, awia awia adwuma ɛtrigger, ɛno nso no ɛyɛ risk a ɔmo bɛtumi adan anya wei no. Migraine no. Migraine no. Sɛ na obisa risk a ɛwɔ hɔ. Nti awia mu dwuma no, ɔtɔ da a yɛntra sɛ yɛmmɛgye yɛn home ɛwɔ baabi a enwunu wɔ, anaasɛ wobɛnya biribi na wakata, ɛkyɛ bi a ɔde bɛkata wɔ ti so a wɔte edwa mu no tontɔn nneɛma no, awia bɔ no, ɔte mu saa. Ɔte mu saa, nti no ɛma wo headache. Then skipping of diet, ebi wɔ hɔnom a especially ɛna ɛnɔpa deɛ no, breakfast. Aduane. Ɛyɛ very important sɛ woyɛ obi a ɔtaa skipping morning breakfast a, wotumi nya headache a ɛnyɛ maybe migraine no, but other headaches a yɛdi kan bobɔɔ so no ebetumi adan aba. Nti woyɛ obi a maybe anɔpa wosɔre anɔpa, wonidi, wobɛkɔ adwuma mu kɔhyɛ hɔ a, gye sɛ woba fie ansa na wayɛ den wabɛdidi. Sɛ kɔmɔ ne me. Yes, such lifestyle no ebetumi agya wo headache, ebetumi ama tipaeɛ a ɛno ɛden ɛba. It started with just a light smile, a mild headache na ɛkɔ n'anim. Doc, sɛ maame nka sɛ sleeping disorder and again epilepsy, sɛ yadeɛ wei nso wɔ bi so a, ebetumi ama migraine aban ne sɛ woda wonda yie, wo nna ne nhyɛ da nyɛ papa bi asa no a? Me bɔ under stress no, me di kan bɔ in obi a ɔnya enough rest and sleep. Wohwɛ anadwo, the whole day a ɔnante ɛyɛ adwuma no nyinaa no, o body na oyi so energy na oyi so. Yɛkɔda anwummere a, that's the time a your body restore energy ne back. Ɛte sɛ wo phone a wayi so, phone no saa ma battery akɔ low, ɛma wo charge no, wo charge a, ɛsan yɛ ma ɛma phone no yɛ fast. Sɛ the same thing na your body ɛsi teɛ. Nti wayi so body no the whole day ɛde ayɛ adwuma, anwummere a wɔkɔda no a, wɔsɛ wotumi relax body na ɛno nso ntumi restore no energy no, wantumi anda a, ɛma some chemicals no ɛjam up ɛwɔ body no mu, ɛma tipaeɛ no ɛba, because wohwɛ the nerves na there are chemical emissions a ɛkɔ so ɛwɔ within yɛadwen. Nti inadequate sleep no ɛbɛtumi ama such headache no ɛba. Okay, nti sɛ obi anya migraine yi bi, wɔto anamɔ de n'ani akyerɛ mu wɔ 21st Clinic ma ɔso ɛyɛ a, ɛde yɛ nneɛma na moyɛ a mobɛtumi de aboa no ma no afiri Mostly so? Yɛ based on nipa no ne chief complaints. Sɛ wobɛkyerɛ wo tipaeɛ, wobɛkyerɛ sɛ de wei ayɛ wo, location of wo headache, the intensity ɛne the duration, ɛno ɛyɛ a ɛhia yɛ paa. Nti sɛ wotumi kyerɛ sɛ me ti no ɛyɛ one side sei ɛna ɛyɛ me ya, ɛtumi yɛ me ya fa me so no nyinaa no, ɛfa me mfo no, ɛfa me just one side no, wotumi feel pain no, ɛfa wo kɔn koraa, that is the location. Ɛno no bɛma yɛ ma yɛ ni ayɛ den akɔ migraine no ho. Sɛ wokyerɛ sɛ pain no ɛyɛ just within no face a ɛna ɛyɛ ɔyɛ a, then na yɛhwɛ that of tension pain. Tension pain a ɛfɛ sɛ ha sei no ɛna ɛkɔ so just ɔden ɔti ne sei no, but ofeel sɛ wɔne o face ha sei no pɛ na ofeel pain a, yɛhwɛ hypertension pain ɛne other headaches a ɛma pain no ɛba within o face. Then ɛno akyi no, after sɛ yɛ ɔtumi present some of these problems ma yɛ wie a, other assessment a wɔsɛ yɛtumi yɛ no sɛ yɛbɛtumi ayɛ CT scan na yɛahwɛ w'adwen, ebia na ntini bi na arupture, ntini bi etumi pae. In fact, madamfo bi a ɔyɛ adwuma wɔ na ɔyɛ adwuma wɔ bank bi na ɔsɛ ɔtumi sɔre as early as 3. Ɔsɔre 3 na ɔbɛsiesie ne ho, ɛyɛ aduane, yɛ ne breakfast ne biribiara bɛwie no na 4, 4:30, because traffic ne nti ɔfifie ntam na wabɛduru dwuma mu. Ɔno sɛ ɔpɛ sɛ ɔduru dwuma mu 6 o'clock. Nti 6 no na wasan in na ɔstart adwuma, nti ɔsɔre saa for 3 years. Ɛna ɔreyɛ adwuma no. Ɔsɔre sɛ ɔduru hɔ nso a ɔyɛ adwuma a ɔpɔn somewhere 6:37. Na ɔbɛdi traffic traffic mu akɔdu fie somewhere 8, 9. Nti saa 8, 9 na ɔduru fie no, that's the time a ɔbɛyɛ aduane ama ne ho adi, ɔbɛdi aduane. Ɔdidi wie so a, calls a wantumi ayɛ during working hours no, ɔbɛfrɛfrɛ. WhatsApp a ɔntumi yɛ no, na afei na ɔbɛ WhatsApp. Afei na ɔbɛkɔ TikTok ne adeade. Ɔbɛda na 11. Na wasan asɔre 3. Nti ɔbaeɛ no, sɛ, "Doc, me ti asɛ de hama na ɛbɔ mu." Ɛna mɛ ɔkyerɛkyerɛ nea ɛyi nyinaa na mɛ sɛ ɛyɛ stress. Daily routine. Yɛaka sɛ biribiara wie, mɛ sɛ ne o problem nyinaa ɔka nyinaa no ɛyɛ stress because wonya enough rest and sleep. Wonya enough rest and sleep. Ɔsɛ ɔnyɛ convinced. Ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ CT scan na ɔhwɛ n'adwene mu na ɔno no dwen sɛ ntini bi apae. Ɛna mɛ sɛ o wei a ɔpresent nyinaa yɛ enough ɛkyerɛ sɛ stress ɛna ɛde ba. Ɛna ɔsɛ okay, ɔnkɔyɛ mmra. Ɔakɔyɛ a CT scan, ɔno ankasa abie mu, ɔyɛ inquisitive, ɛna ɔno ankasa bie report na ahwɛ, ɛna ɔmo sɛ ɔmo kyerɛ normal head CT scan. Ɔnim sɛ ɔmo a maybe ɔmo nso ɔmo anyɛ ne yie. Ɛna ɔkɔ the next facility san kɔyɛ ebiem, ɔkɔyɛ foforɔ. Nti ɔde ne mmienu nyinaa baeɛ, ehwɛ ya, ne nyinaa normal head CT scan. Afei na wagye atum sɛ ɛyɛ stress, ɛyɛ stress. Nti wokyerɛ wasɛm no mu a, yɛtumi hu sɛ o case no ɛyɛ stress ɛna ɛyɛ den ɛma ne ba. Sɛ ɛnyɛ stress nso a, fine. CT scan a yɛtwaeɛ no, ɛyɛ good sɛ wotwa na wohwɛ ebi a ntini bi ayɛ apae. But sɛde wei a ɔka ne dwuma no a ɔyɛ ne nneɛma atam a ɔsɔre ne adeade no nyinaa yɛ kyerɛ sɛ ne deɛ no ɛyɛ ɔnyɛ enough rest. So wɔ hypertension a, ɛyɛ good sɛ yɛntwa CT scan na yɛhwɛ ebi a mogya no ɛnkɔ adwene no yie, maybe srade bi asi kwan no anaasɛ apae. Woyɛ obi a wanya head injury, maybe wanya accident, oti akɔbɔ bibi apem bibi a, ɛno nso no ɛyɛ very key sɛ yɛnyɛ CT scan na yɛhwɛ adwene no mu. Okay, nti sɛ yɛde wie no, yɛbrɛ no ɛyɛ ayɛ be sɛ obi ɛba a, mmoa a mode bɛboa no ahwehwɛ mu nyinaa no, yɛbɛka sɛ preventive measures bɛn na mobɛtumi de ama nipa no sɛ ɔne suma no ntumi mmoa no ne management na yɛntumi mfɛn? Management no, aduro a bɛma inflammation a ɛkɔ so no ɛna yɛbɛbɛyɛ. Ebi nso headache bi tumi kɔ so with muscle spasm. Nti yɛbɛma ɛno nso ayɛ dɛn, ɛne deɛ bɛma nerve no a ɛyɛ irritated a ɛma tipaeɛ ne ba no, ɛbɛ calm it down. Afei deɛ nso, massage. Wotumi yɛ massage na tipaeɛ no ɛkɔ fam na ɔnte hwee biom. Nti sometimes no ohia just massage kɛkɛ. Nti ɛba no yɛhwɛ no situation na massage kɛkɛ na ohia a, saa de aberanteɛ mi ka na asɛ mi mema ne leave, yɛfrɛ nsɛn days off. Okay, ɔma ne kɔ leave kakra. Mema ne kɔ leave kakra, just some few days. Ɛna mema no excuse working duty. Leave. Ɛna ɔkɔ, ɔde excuse duty kɔ adwuma mu, ɛna ɔkɔ da fie. Nkyɛn sɛ ɔnda fie, ɔnda 3 days, ɔnda fie, ɔsɔle deɛ a maybe ɔkɔdwale anaasɛ edidie, ɔda wie a, then the subsequent days na aka after 3 days no, ɔnfa nkɔ beach anaasɛ baabi a anigye wɔ a ɔno no feel sɛ ɔbɛkɔ no. Ampa, ɔyɛɛ no, ɔho sɛ tipae no a na ɛdwa no ɛgya ɛyɛ no ya paa no agyae, agyae koraa, aba fam koraa. Ɔsɛ o sisi adeɛ ɔnte hwee biom. Ɛda afei na ɔagye atum sɛ na ɛyɛ stress ɛna ɛɛha no. Nti nsuo nso yɛ ade a yɛ advise sɛ ɛba sɛ oti ɛyɛ ɔyɛ a, nom nsuo mɔɔ. Ɔnom nsuo a, ɛno nso ɛtumi ɛma tipae no ɛba fam. But above all no, try sɛ wobɛnya enough rest and sleep, especially deɛ ɛde nisobiri no ɛɛba no. Sɛ wofeel this migraine a, ɔho saa flashes of light ɛne nisobiri, ɛna wosa so feel sɛ ɛfie ɛsɛ ɛɛba no a, try sɛ wobɛnya baabi faako na wada. Ɔda a na wɔtumi gye wahome yie, ɛbɛ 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 ɛbɛkɔ anaasɛ aduru a anaasɛ deɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ bia no, yɛbɛtumi yɛ aka ho na ɔho atɔ. Okay, Nkramoakyiri akwan wɔ hemfo adaroma? Dɔme, yɛwɔ Dɔme market. Baabi a yɛhyɛ no, yɛ ana nipa bebree naa sɛ ɔmo yera because heavy do first na hɔ na na yɛwɔ. Nti ɔmo kɔduru hɔ nom a, na ɔmo ni kwan a ɔmo bɛfa so aba yɛ clinic hɔ. Nti sɛ wofiri Circle side na ɛba a, na wobɛduru Achimota Mall a, wobɛhu foot bridge. Wotra foot bridge na there's blue building bi a tall soil building bi a ɛyɛ Old Peace FM. Wotra hɔ kakra bi a, St George Eco Bank wɔ hɔ. Nko Eco Bank nkyɛn hɔ nom, feeder road hɔ nom ɛkɔ market. Wofa kwan no wobla down kakra bi a, wobɛhu clinic no ɛwɔ osan left. Tema. Tema, yɛne Roman Catholic Church a ɛyɛ Olam a ɛwɔ Tema Community. Community 1. Ɛhɔ na wobɛhu 21st Clinic. Kasoa, yɛwɔ Bull Market kwan no so, yɛne New ECG office ɛna ɛdi nhwɛnim. Takoradi nso, yɛwɔ branch wɔ hɔ. Koforidua, yɛwɔ branch. Kumase, Sunyani, Berekum. Ɛhwɛ Overseas. Takwa. Na ɛwɔ. Yes, Takwa, wobɛhu yɛ branches nyinaa wɔ hɔ nom. Wokɔ bi a, Techiman, Berekum. Gɔso. Gɔso, Sunyani, then Nkoranza, wobɛhu yɛ branch wɔ hɔnom a wofrɛ number no a ɛna ɛwɔ screen no so no, yɛbɛgye wo so. Na anaasɛ wobɛtumi akɔ Google Map na watype 21st Clinic, wobɛhu yɛ branches a ɛwɔ around, ɛwɔ baabi ɛdeɛ ɛbɛn wo no. Wobɛhu na wotumi afollow map no na wakɔ. "You are your own doctor." I quote from Dr. Yusuf. Ɔsɛ wankasa deɛ ha wɔ no, ɛwɔ sɛ wohu adekodeɛ nti a ɛma no ba saa, ɛne baabi pɔte a ɛyɛ wo ya. Ɛwusua, yɛnhwɛ na yɛngya yaw ɛne adeɛ bi a ɛhyɛ yakoma mu no ɛma ne nkɔ, sɛ bɛyɛ a, according to Dr. Sixtus, yɛnya migraine no ebi, efi sɛ ba saa na na wodwendwen bebree na ɛde depression ne adeɛ no ba, nti na affect wo tie no, na kyerɛ sɛ migraine no nso ɛbɛ. Nti no yɛngyae nipa ho asɛm a yɛde hyɛ yɛn mu dodoɔ naa no. Yɛmfa bɔne nkyɛ obi keka wa, mesrɛw, nsosɔ ne so ɛma nkɔfa yadeɛ biara, akoma yadeɛ biara ne ti yadeɛ biara mmerɛ wo. Yɛde esi ase nom ne yɛakyea adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Yɛwura Agyeman Daniel Opoku, ɔno ɛne director for Healing Point. Yɛnkyea Dr. Blessed Foster ne adɔfoɔ ahodoɔ a moboa yɛtara One TV foɔ, yɛda mo ase. Sompa TV, MC ahɔ Prince ne yɛkɔ bɛgya sɛm, yɛda mo ase. Saa nso na Ransford ɛne PK mo nso so, bɛrima Safo Kantanka ɛboa yɛakwasi Sompa nso so, yɛda no ase papaapa. Yɛabusua, yɛfrɛ mo Ɔhene Yere Maame Akua Yɛboa asi amabronya. Yɛsɔre adwa so ama dwumadie nkaeɛ no atumi aba abɛtoa mo so. Yɛyɛ adwuma ɛfiri Dwoada ɛde kɔsi Memeneda. Holidays nyinaa no yɛyɛ adwuma. Frɛ yɛn ɛwɔ 0540 311 311 na yɛnkyerɛ wo yɛkyerɛ kwan no yie. 21st Clinic anaa Clinic of your time, 21st.